Image saa nti ɛnde waba back a ɔgu so yɛ training. Sɛ coach no koraa bɛ sɛ ɔyi no, Nyame yɛ adom a, Sunday a wobɛtumi ayi so Lord Amoa. Nti Lord Amoa deɛ no deɛ, ɛyɛ niyareɛ, ɛnyɛ ayi kɔɔ bi asa no kɔkɔ bɛfa coach. Saa. Ɔmo nfa coach. Broni bɛfa ana? Coach no assistance sisi a mene ɔkasa yi ekosi sɛ season ni bɛwie no, broni ɛma Kɔtɔkɔ. Broni yɛ out. Broni coach sɛ yɛkɔfa foreign coach, wɔn sɛ ne tiri ho fitaa, n'anim kɔɔ na ogyina Dugout. Ta nsi. Okay, wei atiefo mo anam sɛ mo mpɛ foreign coach no, Kwame ɛɛma mo good news atade. Nsi, yes. The foreign coach No foreign coach at out. Kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ sɛ Kɔtɔkɔ pɛ coach, Kɔtɔkɔ pɛ coach, Kɔtɔkɔ pɛ coach sei sei sei, no foreign coach ɛwɔ. Foreign coach then Kwame no mo yɛ adwene o de obi a, because Ghana ha nom, Kwame mbɔfo no o, Ghana last time broni bi gye league ɛwɔ Ghana ha? Dɛbi. Ɛno adepa mu nyinaa bɛyɛ league bɛbɔfo no bɛgye sika kɛseɛ, ɔmo nyɛ hwee, fans hu na ɔmo gye. Nti no foreign coach nti ɛwɔ yɛ adi Kɔtɔkɔ. Ya, okay, ɛno yɛ No foreign coach. Nti wei exclusive breaking news. Ɛwɔ Kɔtɔkɔ. Journalist of Ɔpemsoɔ Kwame Eugene Anane ɛsɛ foreign coach ɛ out. Yes, ɛyɛ out of the picture. Wotia na ɛsɛ watwo bi ato. Nka ho, nka ho. The last time Akɔtɔkɔ kɔ Africa no, the no lead team na ɔde bɔɔl ne ho mmɔden na ɔyɛ bibini sike akɔ no. Yɛ sika akɔ no yɛ. Nti no foreign coach 2018-19. Ɛwɔ Kɔtɔkɔ. Coach Maxwell Konadu ɔyɛ out. Ɔno nso yɛ out. Ee, Kwame kɔwé report amanfo sɛ ɔba ɔwie a ne sa ti Maxwell Konadu ɛnya third time bi. Coach Maxwell Konadu ɛyɛ out. No third time for Maxwell Dabi. Konadu. Dabi, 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 Maxwell Konadu nka ho. Assistance ɛnna sɛ yi ɛne nkɔmɔ a madi ɛwura campoɔ no, Maxwell Konadu. Maxwell Konadu ɛyɛ out. Ɔyɛ out of the picture. Ɛnna sɛ yi team baako a ɛyɛ pɛ ɛwɔ Nkran yi, obetumi akɔ hɔ nom. Ɔmo na di nkɔmɔ awie o. Ah, Hearts. nti Me na mebɔ din. Ah, sɛ Hearts. Hearts wonim deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ. Ɔmo fa Maxwell Konadu na ayi Abubakar Watara akɔyɛ technical director. Kwame sɛ ɔnna adwuma no time a na ɔwɔ yi na ɔyɛ technical director o. Nti wei deɛ ɛyi fish ɔkɔ ne deɛ mu. So ɔkɔ nsuo mu nti nti ɔkɔ no ɔpanyin ɛyɛ bi good. Ɔpanyin bi wɔ Hearts ɛfɛ Maxwell Konadu wɔ phone so na ɔka kyerɛ nsɛm asa adwuma no ba bɛfɛ adwuma no, yɛ adwuma no ma yɛ na wode w'ani ahwɛ Kɔtɔkɔ, Kɔtɔkɔ akyɛ dodo, ɛmfa ti bra bɛyɛ adwuma no wɔ Hearts. Ah, Kwame Kɔtɔkɔ ne deɛ out. Ɛyɛ out. Ah, ebi ana Hearts fo yɛ like ɔn sɛ Dabi. Hearts Dabi, dabi. Hearts fo mo taa fa coach supporters ɛne ngye sɛ bi ofiri rival club na ɔba. Ɔn sɛ Atukɔ efil deɛ no Olympics yɛ mpene because Olympics ni ɔba yɛ Kwame ehu deɛ ɔbɛyɛ, nti ebi ana Maxwell Konadu abɛyɛ nneɛma a Frank Newton mo antimi anyɛ, anyɛ. Kenechi mo antimi anyɛ a ne yi Abubakar Watara ɔdɔm pre relegation. Nti Maxwell Konadu ɛtu Kɔtɔkɔ ɛ officially off according to Eugene Kwame Anane. As it stands. As it stands now. Off. Ibi etimi sɛ bet ɛ 99.99% percent sure sɛ ɔma ɔma Kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ nti deɛ yɛ Hearts ɛna ebi obetumi akɔ. Coach Karim Zito. Ɛyi technical director cum acting head coach Kɔtɔkɔ. Coach Karim Zito, season ni wie a, Ɔtoa so ana? Kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ne bɛtena ase. One assistance nza mi kasa bi am sɛ assistance. Yeah, Kwame ɛno no, Kwame ne ɛyɛ adwon sɛ bibi etumi esi and na mi ka kyerɛ obi sɛ the only constant thing in this world ɛyɛ change. Yes, ne salaries ɔmbɛhwɛ. Na ɔmo apagya mu anaasɛ ndesi a Kwame bo ndesi a no ɔgye allowance bi anaasɛ ɔgye salary. Ɔgye salary. Yes. Na emu si ni ɛndi a based on bibi wɔ yɛbɛ review. Yɛbɛ review. Ɔmbɛ review ne Ah, salary okay. no. Based on Ka yɛ asɛm de me ho ahyem Kɔtɔkɔ ɔmbɛ review. Oh, sɛ yɛbɛ review because bibi a ɔte no. Ah. Oh, ɛna Ayara tena yɛ am kɔ kasa yɛ a letter ba yi. Yɛ ma ɔtwe sɛ O ka letter ne ba. Bɛka ogum kɔ no kɔ yɛ sɛ saa. Hey, ɛkɔ. Don't go there. Kwame, that means sɛ ɔyɛ FA Cup na ebetumi ama. Ne bargaining power. Madi bey me se season ni ba awie yi a, Kɔtɔkɔ ɛne coach Karim Zito ɛbɛtena ase. Ne salary no ɔmbɛ review. Ɔmbɛ review. Nti ɔno pɛ akatɔ ntu mu a ɔngye FA Cup no. Mede ɛnna meka menka. Deɛ o ka kyerɛ coach no. Deɛ meka coach no. Okay. Sɛ wogye FA Cup na now you can go in and bargain for more. Coach Karim Zito. Okay. Coach Karim Zito. Sisi a ɔyɛ dɛn technical director. Yeah, kum acting, acting head coach. Nkɔmɔ no akɔ so aa kɔ so aa kɔ so aa, yɛma no nyɛ, obetumi ayɛ. Ɔde Dreams FC ayɛ, ɔmo kɔ Confederations Cup. And baabi ɔde ɔmo duruyɛ no, ɛyɛ Kɔtɔkɔ a sɛdeɛ pedigree ne teɛ no nkɔ bɛkɔ n'anim, nti yɛma no nyɛ. Daabi, yɛnkɔfa obi mmra na ɔmmɛboa no. Assistance. Breaking news. 70%. Nkɔmɔ no 70%. 70%. Kɔtɔkɔ bɛfa assistant coach baako aka ho. Aka ho. Coach Karim Zito will be the head coach for Kɔtɔkɔ sɛ wɔn bɔ Africa na. Wow, so according to Kwame a megye ne fila edi no, next season Kɔtɔkɔ head coach ɛbɛyɛ Karim. Coach Abdul Karim Zito, legend of Kɔtɔkɔ, part of the winning cup and after winning team ɔmo gye the last Champions League Kɔtɔkɔ right full back a ne bɛ kɔ Kɔtɔkɔ team a ɛnam so ɛma oye ne to na etwa ne nsa. Yɛtwa ne nsa, yes. Ɛnɛ yi, next season, bibiara sesa. Saa ɔbɛyɛ head Ɔbɛyɛ head coach. Wow. Wow. Nti ɔyɛ head coach na Malik Jabel will come back to the technical director, ofi technical adviser abɛ technical director. Na coach Akwasi Apia akɔ technical adviser. Yes, usa next season yɛbɛbɔ AFCON. Nti coach Akwasi Apia bɛyɛ very very tight in December, nti no sɛ season nso next season, at least by June, July mu na start. Nti coach Akwasi Apia ne scout ne ade ne, nti no nti meka nsɛm o ya. O Kwame, kansɛm nana kɔ. Meka nsɛm. Kansɛm, kansɛm ne yɛtie. Assistant coach baako ba. Okay, ɔno nso ɛyɛ deɛ ɔda nsuo no bi anaasɛ ɛyɛ any assistant coach bia? Ɔno ɔnyɛ adwuma wɔ Kɔtɔkɔ da. Saa because sɛ oyɛ Kɔtɔkɔ technical team yɛ da wo yi a, Karim Zito, former player, former coach, Kwesi Apia, former coach, former player, ayi Malik Jabel, ɔno former player. Wei deɛ ɔnyɛ biribiara wɔ Kɔtɔkɔ da. Ah, okay. Ɔnyɛ biribiara wɔ hɔ da. Din no memmɔ anaa? Anaa wode bɛtɛnɛ kyɛn? Mepɛ sɛ mɛdi team n'anim. Nti yɛ ne kyɛn anapa. Dabi, wo deɛ wei memmɔ din no. No wei mɔ. But assistant coach. Abɛ ɔmo nfa ne sɛ assistant coach. Assistant coach ɛɛba. Ɛno kora ɛyɛ fila, ɛno kora ɛyɛ fila, ɛno kora yɛ ne gye ho. Nkɔmɔ ne kɔ so na Siki akɔ ho bɛn mu o. Siki akɔ no coach na Siki ɔfa akɔ wɔn sɔ bɛn. Baako Abdul Fatah Shafi so yɛ Kuba mo. Siki akɔ. Ismail Ganiu mo ɛdɔm. Na mefa wei ntum na mewɛ bɛ fi. Strong one na akɔ mpanimfoɔ so sɛ samobɔ de ɔmo nhia no Kɔtɔkɔ baa baabi efiri deɛ menka. Kwame, ɔn sɛ ɛtɔ down yaaya no ɛna yi ɛka de ma yi. Sure. Sɛ ɔbuo du Kwame, ɔno sɛ ɛyɛ Kumasi ni aberanteɛ dem wobɛ Nso ɔmo nhia ne no. Utterances towards Kɔtɔkɔ ne even ne actions a ɛde picture obi a asɛ Kɔtɔkɔ adi ɔnyɛ a ɔnyɛ, and real time of Hearts of Oak na ɛkama sapa wɔ Hearts a ɔnkɔ team biara, and deɛ sounds ɛbɛ broni bɛka sɛ the final nail on the coffin ɛyɛ naano game against Berekum Chelsea, ɔnbɔ wie a Ne nneɛma a ne ɔyɛ ne sɛm keka ɛne osi park like ɛnam sɛ bɛyɛ charge no ɛkam yɛ sɛ de Kwame. Nti no ɛnɛ yi ka wɔpɛ one of the fine young coaches a sɛ ɔbɛ ogu mu a na nko abɔ sɛ ɔbu adu. Nti Ɛnɛ yi no maso ɔkunadu. No chop back coach, ɔno nso nka ho ɛ chop back supporters, ɔno Dabi. ɔno nso nka ho. Ɔno deɛ ɔno ɔmo so Ah, okay. wanyini koraa. Coach Bash mo, ah, okay. Wanyini, ɔnkɔgyina home, kɔgyina home na ɔno deɛ ne wanyini. Sɛ ɔno nso n'ano yɛ Wanyini, ɔno deɛ wanyini. Sɛ ɔno Ɔnkɔgyina home. Kɔtɔkɔfo ne ɛ supporters ne chop back supporters. Ah, sure. Ah, okay. Otie mi a sɛ wei mi ni n'atɛm. Oh, dabi, sɛ wei nyɛ yi. Wanyini nti ɔnkɔgyina home. Ah, oh, sɛ bibia Kwame yɛ o left bi oduru a. Eti anwummerɛ yi, no maso ɔkunadu Kɔtɔkɔ. No coach. No Bash. Foreign coach. No Sam Obuadu. No Sam Obuadu. Season ni wie a, yɛbɛhwɛ coach Karim Zito ne salaries ne yɛ review kakra na yɛahwɛ. Na yɛatoa so, nti maame fa no ara nso. Na okay deɛ, sɛ